Nyom adiosia mienu. Ampa mekra ye kom hwe Onyankopon ara. Ne nsam na menya nkwagye. Ampara one me botan ne me nkwagye. Ma bankese merenhinhim bebrebi. Mobeha obaakofo akosi daben. Na munyina adwiri no se ofasu a achia ne eban a ago. Ampara watu agina se obetu no so. Wope atrodie. Wode won ano hyira. Nanso wo mudie wodome. Ampa mekra yekom hwe Onyankopon ara. Na ne nsam na menya de mani daso. Ampara one me botan ne me nkwagye. Mabankese merenhinhim. Nyankopon nsam na me nkwagye ne mani monyamwo. Me botan a den idwan kwahya bia ne Onyankopon. Nkrofo momfa mo honto ne soda. Munyi mo yam nkyere no. Onyankopon ne ye ndwane kwahya bia. Ampara nipa ma ye huhuo. Marima ma ye atrode. Ogunsanie mu a ehwan kosoro. Wonyina ye huhuo. Momfa mo ho nto amimdie so. Na monye dwutwa ho ahokyere. Se ahonyade dore a momfa mo akomanto so. Onyankopon akasa preko. Mprenu na mate. Se tumi ye Nyankopon dia. Na wo Awurade na adom wo. Na wo betua onipa ka sede na dwumate.